93.1 FM Sompa 98.9 Yakabo ma nwumre yade ensam no ebre wonsam no droso nwumre ana yade eba Auditor General Report na eba amonten so no nwumre yene animdefo bi adi nkomo ama odi susuye bi eto aban no anim na Public Procurement Authority warmoso ayen cheche dwumadie e de makropo ne mensi makoma kwadua sanso a e wo sante mantamu na se ukunu unua ompana ana wo yire eye napko a anwumre tawasoan na Vivo Energy ya ye twere tia kan se show Ghana wanu so yomunya mesumu adwuma o meka sei wanu mo de fangwa ahodo bi akoma santimantem mpanyefo a bambo mu nsem eda wonu mabamu pani kwankyerɛ fo apomden nsem wo santimantem kropo kumasimo Ori wode nsam bi atodwa na we no eya futuo ena wode ma wiase nyina ene adasa ekuo bi akeka wonu mo abom kyerɛ sɛ wonu so Taira Kennedy akompra ko Japan achi nyame ya dom a wonu ene woto abama no sanso so ana yebekɔ German North mansinimu ni ayatie efiri wo kyerɛ sɛ adehye bi ani ahahan ekoba ne sɛn ekuo bi ye won shabaya se Huladi Foundation abusua won ma yade obi nya bi da ewo ma Ghana mu Kwame Nkrumah suaponi mu na nsam do no nioma hodo won ma ye no ye bo mu nkyeremu ade ama mu ye de ye mienu ne yete ha ye kasa nko na wote na nso so no efie hunhum fa ne honam fam yene wa na eye adwuma ne sa ye ntie da wase ma wadwobiem eda ase pa ya kabom ya trase ye de nsam no e fa wiemu fa kira fa nimu afa bankum na ahura besi nifa ye live for Facebook YouTube no so dem anwumre yi ensuo na gugu kakra ne sa ye nti no e kwan so boko taxi driver truck drivers mo amoko long journey ni ade na dwobre Monfa 24 no koduru fi asomdue mu ye nuanam information centers be bira anwumre yi ye tuche edemamo nana kwabra kesenie ana afei akosia ejewa kodie boatin afei ensem no enie Auditor General eye aban no tacherema empempi no ya na obu nkonta ewo enwuma mu ehwe sikasemu se ebia enwumakuo A B C D na waba adwuma mu ho na wabeye hwehwemu afa musikasem ho na ya na woye no afe ana ya na wotaye no enti se woba ensusuye ne niam a wohunu ye se emma musikasem enkoyie ebia na sika no ehinham ebia na sika no obi atwe de afiri mu ebia signature kura ya sign no enya sa na wo se sign na wadwuma no mu ho ebia zalos no wo be di bia ka ho na ye 100 obi di bia ka ho ama na ye 1000 wo hwe sa ne mani nyina afi no mo de anu disem ya report no aba amonten so na aka ho bi ama bra report no eba ye 2021 de no chese na nsem wo mo nyina no ya de se wo fa aban nwuma be se wo ha ene ba ko kwa na chese sika sam de wo keka bo ani a ensisi so akwai se bia wo fa 1 na wo de 1 ka ho a 2 na so wo kosa nwuma ko mako ha na e kire no a 1+1 no enam be se 10 na chese kwa brane wa dwira gu ni botom jari kwa fasuo won na de kire no wo kodi asa no kwa na no ka ho bi ma ne anopa yi ebra na morning show no twagu ayi didi sankomo ya twafa mu awia no a na country director Adema Chartered Institute of Leadership and Governance Dr. Asaribediako Adams wana one Sompa ka say na asem no eye tie wa tese wono de eye nsusuye eye suye hunu ene wode ma aban no na asem ene se sanka aban no betie na nka waye ne ya woka yi a enka beboa ama ekwan kakraka ya sabia manfo fa so edi sika gu omboto mu ekwan atikrota kura bekoso atikrota be sa pembetimi abonsa ho e wo sa akwan no so enka ye fa sa akwan no so na nka ye tua sa akwan no a enka ade se betimi aboa ye pa wonu nsusuye no wa kire mu asi form se wonu no se nka afe ya na empempi no auditor service no etaye sa adwuma no tabi enka ba ya nka nya no bosome afi se sakoba se bia wo ye no afe de me kwabana kase ya me meti kumase ya me di dwuma yi se bia Sompa FM ha ena maba bebo kro no wa aban adwuma mu ha se ya sika no me fa ya me de kwa hafo me ha me enti afe ya wo be hwe sa adwuma no mu no ena sa hafo me ha me na nka maye interchange wo ho nyina na nka maye astrotef de amom de aka no me mabusuanfo ache sika na di kwa ena wo cha se da bi yenya ne bosome de se benya afri kumase kro na makwa na mfensi abane bebo mabombo yenti na se wode maye wa cha se eyade se enka ebeboa yie pa na ne nyina mu nso so ne yensusu ya wote ema aban senka aban betie na nka watimi atie no waya na asumdue mu a enka desa ebeboa yie pa
ama enema atumi akoso Dr. Asarebedi Ako ne nsɛm a wɔde ma yɛbra na wɔne edi nkɔmɔ no bi ana yɛkyerɛkyerɛ mu ɛde ama wei na sɛ o my Ghana ya danso yɛ nan egu abɔnten paa sɛnea kwabenadi ka kyerɛkyerɛ mu sɛ wɔkɔ suapo ahodoɔ mu abusua programs ahodoɔ a wɔn yɛ bɛsɛ ahanso de dodoɔ no a yɛnye ntumuo no na sasɛm no akɔ yɛ rehosɛm ɛwɔ my Ghana mu na ɛno na yɛma ne bɔni na yɛ ɔboa male bia bɔga wɔde n'ani kɔtua wisi ya na hwene santam wadi asɛm yɛkyi ɛhwɛ ankasa baabi a asɛm ne ko ɛne ne nan esi ɛteɛ na yɛpɛ sɛ yɛ ne nana edi nkɔmmɔ sansa asɛm ne ba yɛ deɛ wɔadi akyire papaapa ne yɛhwɛ baabi a akɔkɔsi Libya Madroy. Hello Libya. Kosia. Asɛm deɛ tie yɛ mahye paa. Wote ne sɛ kyerɛ mu ai wokɔyɛ. Yo. Kosia sɛ ne wosi akyerɛkyerɛ mu no wei ɛyɛ Auditor General's report a wɔn ɛde ba abɔnten ya ɔpɛni ɛyɛ Johnson Ekuamoa Asiedu ne nsa ɛhyɛseɛ. Na Auditor General's report na ɛba abɔnten ne nkyɛmu a wɔn ɛde ba yɛ ne sɛ 2021 mfifimu a wɔn yɛyɛ ɛfa yɛhyia ne yɛnto aso sukuu sahodo a yɛwɔ no Ghana mɛma sɛ wɔn adwumadi a wɔn die nkontabu a ɛwɔ sɛ wɔn bu ɛwɔ wɔn dwumadi ahodo a wɔn edi mu ɛne enyumayɛfo a wɔn ɛyɛ adwuma wɔ mu ɛne mpokwan a saa suapɔn wei fa so ɛtete nkwadaa ɛde wɔn ɛba abɔnten sɛ ɛyɛ graduate no ne nyinaa Auditor General's report mpanimfoɔ no omo eye nhwehwɛmu a omo ene di akyiri na omo fifi mu no ena omo kyerɛ sɛ Ghana yɛhyia pon akɛseɛ mienu University of Ghana Legon ene Kwame Nkrumah suapon no sɛ okeka ne emesi ene a courses ahodo a omo eye ɛwɔ suapon no mo te sɛ ebi a wokɔ University of Ghana Legon a ebi a ebi te sɛ ebi a communication nom ene ade saa no a omo eye no ade sɛ overrunning sa program no a okọ aban ho ekọji tumi krata ema aban so behwe se sa course na wo pesa wo ye osuapon ni mu no wo ho atade ana wo ho achichafo a wo betimi akyere nkwada na de no ama o matimi aba abonten ama o man na Sompa sopa na sa mfifi mu we ya University of Ghana Legon Auditor General Mpeni Pokoko ye wo honom no wo mo ekohu se Legon for courses ahodo a wo mo eye no emu 374 there nyamie no mu nie wo mo eni accreditation ema sa courses no like I say omuni to me krata every abemo abaya so e bi te say Ghana Tertiary Education Commission when say GTech opening Professor Solomon Mohammed one Director General Odano omuni to me krata edifin nsem na sa programs be 374 no akosia se yegugu ne nkakran sa 374 no emu 14 eye diploma programs a University of Ghana for wono eye emu mako 80 eye first degree programs a omoye ewo Legon ho emu eye mako 213 no emu mako 213 so eye master's degree programs ahodo a wo mo eye ewo suapon mu ena emu 67 so eye PhD omo a uwie school a na ye the doctor asodi so the same ke bi akosia uwie PhD wi a ye do de eye doctor akosia ejewa kodie aha na ke se doctor ye de asoso no sa courses no mo ra ne makomako 67 a wo mo ni accreditation every eye abemu we University of Ghana Legon die so enkuntabu a Auditor General for eye de form ho no na yekokwa me Nkrumah suapon mu a so mo de no nie tie nie University ewo courses be 299 a wo mo eye wo school ho no mu a wo mo any accreditation University courses omo ye nyina no 360 emu 61 per ena omukuta abantu mi krata
every Ghana Tertiary Education Commission wa womo etime rane na sa 299 na Canadian womo any accreditation bia wo ho na yebusa Ken University mpenfo womo say course is 299 no emu 190 die the krata akoma ban omo hwese aban begia tum ama omo etime aye ho adwuma na omo etime arane sa courses no and emu 109 die after no mo bobo ankrata no e dia akodan eye mpenfo eye Ghana Tertiary Education Commission for no ama omagia tum ama omarane na so enimre ye bonu a thank you benya Professor Solomon Mohammed we Director General eda eye Ghana Tertiary Education Commission no thank you bisane say e ba ne say na Ghana University sakese mienu say Ken University and in Legon University of Ghana na omorane courses a womo any accreditation and so akoche pusu no a pedinfo am pese and menemu yo mo ni ebedin komo it is okay kan ya mesi ani a Ken University and in Legon omo courses bear 700 ya womo eye anasa omo tete amanfo womo a aban ensa enimu akosia nana yabada wase ene wo mane ba wo de abraye I was your for way aye yamane boni nana ya obo mali bia boga na kwabi kona kwaba woni ne bra wo ba ye bekwa akodi nkomo abusia ene yemome sanko ya chi ene nkofa Dr. Asare Bediakon Country Director Edema Chartered Institute of Leadership and Governance ne Samoa wone Sompa kase eche no bi going forward, no, also that system or the general again for so long a time. They be a better say a charge away. You who come for switch scano, Sikana crampo back. Back way bureaucracies baby. Yeah, more the general no. To me, I'm running set charge so. In such a way that I was set idea. Also to me follow through. No Nagasa look to Pusitano. Secondly, in such a way that this does not happen in the first place. Could that be internal auditors when you in a way say on a monthly basis you better it's on to me crampo Gini Penny Emma. It is still now we support to have an agency there independent a bet to me I get those checks. Oh, ama the auditor general no so to me Tembiano I didn't see there na near year free then na nipa no auditor general no or share the institution now I'm making that photo I'm a people Ghana scanner my for a vehicles as semi on say judicial service there now bo ye kasa ye ko other sectors and sectors kasa just chef mu nyagro so na no so no my see ho kire on my see ni sika e wo honom na fe say sika we nyina it is first sa to me na ekura auditor general to me set charge no to me no ye betinya na nka ye mbie me say we say set charge we are on follow through na on discard or discard ni we on man for no ehunu se sika ni age ni sika say ni egaye and we should also secondly yes as to name a shame nipa omo bon asem ni uma sa from so na buy no edu sa na ye pomudin say ni na publish on you say sa nipa we say e dey say Dr. Asare Bediakon Adams, Country Director at the Chartered Institute of Leadership and Governance. Yeah, call your name a one seven from Akosia Cobra. Yeah, queer name one seven from Monia Quaco Dim Coma Busia. So see an Yaba Church Libya Bogato Yankra. Sir Siapon would drag a CMU no Kwame Nkrumah Siapon and University of Ghana Legon. Yamaka say programs best a house show and ya credited no ya kwako dim komodia phone. Yane Professor Solomon Nunu were president Edema UTAG. Doc Yamawajuo. Yeah, na wapom te saying. Eradia dom na wonswe. Nyamia domes me hoye. Ye de nyamia se. Prof de asem de ye mahye pa. Yate yakura na bo bi apusa. Asori bi asem mo taka wose na wose ne sei. Prof. Auditor General report by na yate na supem. Na emom no nchiremu kakra wo ho no se banner accreditation of programs wo universities nyina na Ghana Tertiary Education Commission and na se adwumadie ne se omonsa. Na se adwumadie nim no ne economy se empen bia na na mfie beye mfie numuntam bia na wonom call around the universities no makwa area accreditation. Normally no the department wo program e also kohem ye
reaccreditation. I bet an application before no me you so at the ababe. And pain pin yes, say. What the application ebe kwa could do na ebom na na JTech for no Ghana Tertiary Education Commission no woma ho den no form in terms of the staff strength enti staff strength na wo form na na pain pin no one month me man no senior say senior ebe boa senior ebe mbetimi aba be yes accreditation no enti honom na sa na yi eba enti ebe sere senka the JTech for no so na ebe na ye increase your staff training kakra senior be your musum kombe hen ha no metinya ye adwuma ni yie mimi gidi say na sai no na beboa senior prof obeka say as wo matena wano mo ache o ababeta just say ye no fa baabi no en ha suapon no e wo won mo dwumadi o mu diem won say ye kama accreditation fie no bia wo say okono programs are no near a woman say you perceive making sure so say nipa na ye training na and yet it's near mana the so train there nti near her say if you numbia no near ba be crack maka say oh okay we say in journalism style am de pick reports na sa no and there be Nindia for Frubia Benti, and Nissan here use it to the day because I'm saying, many Nisa call Eku, so be record that Ukraine cassette or the recording give. Ukraine will be a cranny mobile phone and now a digital recorder or the Jumano. How do we operate it? How do you edit? Obey what we say. And no more accreditation, yes, I'm the universities, Nadia, or no, as a son in Yemen, BBI make issue say, BBI at Danaquim. Na mom na ahoden na ebehwe so dia ba behwe se accreditation bi bia da kwan so no eye honom no na ayese touching makakra o sa wo hwa kwa me kroma suapon no a nya suapon ketwa na yakasem bia kakade ato no so sa na University of Ghana so de no tie ana minim perfect sanka koba sa ye ankrankra bi dia anka sania ban besi bia sode na sempo asotwe bia na bibia te san komodie bi wo ho a anka bekoso no wero de na twentwen so kakra 2021 ton afani ate mu asem wo ne se na nuema bi wo ho no wa sen komode gu akwam na ankwankwa yeye amennei de bobo beye bobo bana nuema de be gu akwam no fancy say ya make ho asem no but already auditor general's report na even though say or the bar for 2021 no so already na or auditing around 2019 and 2020 near man the auditor general's report him say we see abotre akan and to be who say near many bi o no ma wo no mo kan no e bi mpo be kwa kwa na university na de hu dwuma ka did that na mom no asem na say as at 2019 auditor general ko ye report no na de na ekoso and as at 2020 na asem na te sen enti honom na this asem etan komodie ya kwa akoba no na for mimi mom de mimi hu na say ade a universities thing na ebo mo homoden na emu makade a JTech ehia obetime dia na adwuma in terms no honom na akwa akohia say wo se ahwene etoto wo mo ne mani yie yen sure mo kina se ne be obetime aye o madwuma no so se ne se ne fata enya the public universities na nko a private for no so suffer the same things enti ube hu a private university bi ABI say was say na ototo niema ene ho nkoniaba enti honom na was say ehene ototo niema ni yie the whole structure no we need some reform wo honom na sanyo manu ebatoto no ya ban no nko asade anahyiapon no so na chefa siapon echefa wo mne say ono de na application beba ono the application name so ba say brand be accreditemia JTech for ewo eka omobosuapon no ena enye programs nenko even the institution na nkasa to say emfa say KNUST and University of Ghana University of Cape Coast University of Mines and Technology meaning na also sign institutional accreditation it is accreditation ye me nyina ye niema institutions no edge enti no ehwa kwa honom no se na anian etene se was say ye hwe ne de application ne ko by the application ne pe wi a honom no na adwuma na
You are so now about that JTech for so say a woman that was so more no mobile. But a Honson American say, woman who then will form because the staff strength not and sister senior was say yeah. Because woman no more the policing work in so I want then will form. Prof Sanya Wakani no not yourself will be a Kosuku. Sir Kwame Nkrumah Suapana say be a University of Ghana. Now programs I would read ya can was semi wakoye be an answer go show ya. When in this Niam Sasanoana. Debbie. I am CCB anyhow because I am CCB or what and can JTech and Kasankasaba out about the cancer. For university, we say in the program A, B, C, D, or you know, Mobi and Hong Kong. So we want Brano no not JTech about out there some of these we say no about out but we say we be some my me a one on say 10 year a mechano no. I was here near the near Matoto Aquam. Send me a day at JTech and to beat me up. Ama who Harrison will make me a deal with me ye. But as at now, no dear, be a whom be any honum crack. And I saw her Auditor General's reports, named the Auditor General, so a car and I say, University name one home one day saw her I had the reaccreditation and send me a day at JTech and Mamehano. But JTech a honum no so America say a honum no programs not do one now. Okay, and you this year near Manako. No, I can't say JTech beba no about the review no. You, Prof. Ever was no brand daja when you my way. You miss me that's see. I was your phone and the bonkum a president at the match at your phone Kabamuko UTAG, Professor Solomon Nunu, and what church and some was said. Where I am she be nim and will be a da ona. Uguso ya wutie enyumere no nsia breme kase Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ya kabo ma ya den sam no ebrewo afei ye ko napko agoprama no so. Napko eyen seseye a aban nana adodankwa ekufu adodi anim sesa hene wode ebaye na botaye ne nyina ene se emaburu ye nam emonte so banchire obi wo ha wie school wonya adwuma anye ene ade na enam soma emaburu ye wo fie nya adwuma nye no kwa na ekosoro betuma hwe na wayi sa ade no ade afiri ho na sa ye ntebra na woto nsempa ade ma Ghana for so tie yi na bra ya sande tumi no ema no no cha sampa Ghana for some de tumi na mamede a me so me sa adwuma no ade ma mo samo bekaye a napko nsiseye no opa ho ntoma ewo me bosun da ne toso miensa 2018 na sa dwumadie no opa ho entoma na ebra opa ho entoma no ewo Independence Square ewo nkramantam mu no ansam bebre ana mampani na nado dankwa ekufuado editudwa na ohwe sade ebre no sonye na yesande kakra eka ho ne ade no a na amanfo ensoro egujam se ye enti sade yesi asumi sade yesi atumika wo kagetia yi sade yesi abre wo wiram ho sade yesi abre ne ade yi enti yedwumade ne nyina ba wie ya na amanfo suwa ana esu seso enti ye daate pa no ene sen ye pese ye di nkoma nwumere ne ye kaka ye ho nsem ne tentene ne tietia nyina ene se ebra ya omde to so no enne ana eda no so se napko dwumadie no aba na wieye na yenko ye kine yenko tie mampani na nado dankwa ekufuado ewo Independence Square bra na dwumadie yi opa ho ntoma. Psalm 118 verse 24 I quote, "This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it." Today is a very happy day for me. It is a day when we begin the process of banishing the specter of desperation and restoring hope and dignity to our youth. In addition to creating employment avenues and opportunities for young people who hold diplomas or degrees from accredited tertiary institutions, the scheme would engage the raw talent of our graduates and equip them with skills through a process of value addition and training. However, as has become the norm with every bold initiative proposed by this administration, this program predictably was not only ridiculed in certain quarters, but also met with pessimistic and cynical, skeptical comments.
Wei eye omampani na adodankwa ekufo ado na dwumadie no ase no na bedi eche Dr. Alhaj Mahmoud Baumia na ono so wo ho yentie de ono so edeka ho. Is really to fulfill the vision of the president, Nana Adodankwa Akufo-Addo, as far as job creation is concerned. We have many policies and initiatives that we want to use to address the high level of unemployment in the country. The president has brought this initiative, the Nation Builders Corps, where we are going to hire 100,000 graduates across the country in every district. I know that so far, over the last 6 weeks, you've had a lot of interviews taking place all across the 254 districts in the country. As of today, the information I have is that 137,000 people have been interviewed. We also are making provision for persons with disabilities who will be interviewed, I think, in the next couple of days, so that we don't leave them behind either. And then we should move on to posting those who have been selected and in the different modules, and we will outdoor them progressively for the different modules. Wei eye omampani abedi eche Dr. Alhaj Mahmoud Baumia na ye kai ye ho na ye mo bu kompo ahwe akire ahwe de koso ansa ne ye ba beduru ba bi eduru se ne napko dwumadie no eba na wiye na oman sana hene yewura Ken Oforiata yentenasem. Mr. Speaker, our iconic National Builders Corps program, which was initially run for 3 years and extended for an additional year, will be completed by 1st September 2022. The program, which engaged 100,000 young graduates, has prepared thousands of them for the world of work. So far, we have invested approximately 2.2 billion cedis. As they exit, the current cohort on the program are encouraged to take advantage of the Youth Start initiative and other assistance programs in our drive to build an entrepreneurial nation. Government's policy is to support dynamic young entrepreneurs, access training and funds to build their businesses and become a significant pool of job providers for their fellow young people. Mr. Speaker, we however recognize that our post-COVID economic recovery has been uneven and risky remain high. According to the IMF, the global outlook is grim and has darkened significantly, and global uncertainty is exceptionally high, and 2023 is even more uncertain. However, in the 2022 budget, we committed ourselves to chart a course towards growth and fiscal sustainability, and this mid-year policy review reassets the commitment. Omai sana hene yewura Ken Oforiata ana yete ne nkano na yenuanom napko no omopanimpa ya wodi omani mu se president aye Dennis Opoku Katachi omotere se omasua bosome be se edunie ya se dwumade no eba na wiye no so mu ko so mu ba o so mu su so mu sere o enti omasemwe na ye ka kire Ghana fo se nyame ya adomo a on the 6th September ye be side the picketing foforo abaso anyame adom be hyase afri obra sport na ya nantia na ya kwako wie no e wo Jubilee House animu ho e ho e na sebe we de yemfa petition komo bia sebi sika kura ye de printe paper kura de akohye panyini bi nsem no afi de sebi mpreduasa no mpo ye nya bi say abinding up co training say adwuma from last year November be kan sa bere amene mo kasai na aban entimi ntua ye ka abosome maako edu a akabosome mienu na afi aban ntua ye ka ya yede ye beye bia sebe aban on cancer papa bia emfa nkyere ye munyina no eyemonim sem say the press releases upon press releases aba ye the petition akomotumfo say to the second of him so ni nyina achi no ya sai aye press conference ahodo aye picketing ahodo a deputy chief of staff aye Owura Emmanuel Bosman NBC aye omampanyina be de akire his excellency the vice president of the Republic of Ghana Dr. Mahmoud Baumia anemu assure yes reassure yes nyame adoma na aban aye listening government inti within the shortest possible time ye bete aban nka asempa aminu ya nyina sunim se 1st September na program yi eba na wiye na eba na wiye 1st September na shortest possible time no na e brebe no because ye metena fi ni aba bedan ka
ɛno nti ma aban no sɛ hwie be nka 26 of this month ya yɛ no nti aban no nka a ifia de twa mu yi ɛna saa hwie be no ɛbɛsene kɔ ya aban no sɛbe wansa mfa ni die sɛ fata ama napko trainees ɛyɛ mabunu ɛwɔ ɔman yi mu a ya bri ye mogya ni na ya som ɔman no sompa a sɛbi abosomi edunie aban no ntua yɛ ka wansan a me ante ne nka ɛno nti ɛnhyehyɛ ide agu akwam sɛ nyame adoma yɛguso a yɛtwerɛ krata akɔma police no ne aka kyerɛ wɔm sɛ nyame adoma 6 September yɛnyina napkofo yɛhyɛ aseɛ firi Obra Sport ne ama akyehwie bi ne yakɔ Jubilee House yɛka yɛsɛ hɔ yɛ security zone sɛbi security zone nipa kɔ hɔ yɛmfa aba yɛmfa tuo yɛmfa sekan dabi da na emom yɛbɛ march peacefully ne yakɔ ɛyɛ Jubilee House hɔ ne yakɔ da anim hɔ ne ayɛ picketing ɛkɔpem sɛ aban no bɛka yɛ sika nyinaa agu yɛn nsam yɛnyina nim sɛ unyame ya adoma 6 September na program no na abana wie dada nanso yɛbɛkɔ abusia ɛyɛ asɛm o yɛnua Dennis Opoku Katachi yɛnua Napko one president na akɔyɛ apaadie animu brabɔ animu nkɔmɔbɔ na ewiase yɛ nam nso ɛyɛ mmɔdemmɔ bosiabɔ ɛne sɛ wopagya wo ho kakra wɔ abrabɔ mu Napko fo so kyerɛ sɛ ɔmabɔ bosia twam ho ahyia sɛ ikura wo yɛ Napko ni na wo ba na wo fere ade no so aba na wie ya bosomi du akatua omo nsankan na kase egusu ya ekɔ yanimu no nyame ya atomo a yebeti nkoma fa ho na ya gye mpanifo adwen wɔne a wonim de wa paadie mu na afɛ so ho hyehyɛ no ahwɛ sɛ ebia na bibipa bi befiri Nazareth ɛde abrɛ nua na kofo a ye kwasɛm foforo mu no ma Ghana mu a yɛwɔ no adwumako ba ko a wɔn mo hwɛ sɛ aban nneɛma obɛtɔ na wɔde aba ma Ghana mu embɛdɛm pefe han betom Enyoma no be papa aye Public Procurement Authority na one my enchurch dwumade dia makropon ene mensi assemblies ahodro ena fe coordinating councils ahodro a eno no fa Ghana Secondary City Support Program ya World Bank ene local government ministry one mo de ba ye no ehu na wodwumade no ase ne tete ya na one mo de ma assemblies no ena CEO edema PPA one no deputy CEO oru akwame prempe wo ba kyeremu se nyame no kwasem ni edruma bi akwan ya na ye fa so ya to nneoma ede bo mai mu na ha dwene etora krampo han ntom ade ne beto ba na ko akyea ne ti akyea nam so nti na won ma hyase ya won mo ya san kyerɛ dwumadie ede ma assemblies no na wo nim pefe se enu se dwumadie no nkɔ na wieye e wo mensi ahodro nyina mu no na ntete ya dodo no a e na ade hyianya. It's now taking part in the project here, a friend of Ghana Secondary City Support Program. We a program, a World Bank, and the Ministry of Local Government. Now we support to the secondary cities. The cities are secondary cities in Ghana. We support to. So in total, we share assemblies, 37. So they are and all the regional coordinating councils also come, and ministry and also come, and office of the head of local government. And so I come to training. We have 53 entities, training. Now, say the training or more south to Hano, Accra, because south to Western region, Central region, Volta region, Oti, and so come, any Accra, Greater Accra, we training or more Accra, and I mean, no, say so. The training of more middle belt, Ashanti region, Bono East, Hafu, and the North, Western North. Na enochi no ana abanka chepanyina wano so wani job in south e yekofere dua poye mantemu yera Ike apewjesi wano so den sembi etoaso as a municipal chief executive, entity tender committee chairman, assembly leader in South. And most of the time, because manual, challenges as you see with the help of His Excellency the President of the Republic, Mahmoud Bawumia, can digitalization, a home for so na I would say, why am I free? Some manual procurement process, and they are called electronic process. And for me,
we never bought on my Ghana. I may save a lot of money. And yes, sir, she can be if you and airco digitalization. I'm assemblies no sika omutua for citizens for tender committee meetings and also thirdly senka ebia what to kwan na entity tender committee meeting the do agisa wo bia wo bia wo dimika eba Niratan Kenya Panipa, ya Banka Pani, the Madisha, one new job in South. Cofer dia poemantemo, Yera Ike, a Pelgesi. I was yan Yaman Commono, Yapasa, yet Asiani Hunus and Swan near a day anymore, Abia, Yan Huyenti, and you may Yanni over Martin Poco such a will be with Nimute, our per diem, a dinkomo, na Yaheni, a woman. Papa, I'm Yasum doing council on Pie FM Sunny. And Council Minia. Papa, what pombo called here? Yamiadumu. Ejabo, Ejano, at long last, the battle has ended. Yasa kwaya chibiem. Ana se baby ya druno. Ye can send the way forward, Napku. Yo, mini ameda was na much our tier for and then you bring. I send ya wa dikai akano, and ne and the Jumadi no Nina eba ye. Na ye read Napku and she share a bind the buyer, Nanke, Jumadia, a bois, ama babunu. Only a Jumaye. Now, so only Rebecca's experience, only soon be a Jumadia, so Dima, Onya Jumanye. And Tina we na ye, Babia, Ujina Kakra, Nanka, what me Abuabwa, Wonya Nimidia walk, Babia, so we are Jumananka, Onya Jumaye. Nanka, she sent a and Branka, Mary, and Neno, Nanka, or what me at the Bimu Ashisha, Miamia Bibre. Ama omonso enya omo permanent work aye na ye nyina be hu se enye saa na esiye se no kura baya bia kakra bi na nya saa kwanya no bebre no enya saa kwanya no ama omo sika bi kura na e wo senka aban de mo kura no akam na ye hwe a edin susanso beba esan se saa wakasi anase napkofo ye de omo ekokọ miamia bebre se ya waba fie adwuma no entimi amfa omo se wo san abetena fie enti unemployment no eno ana e ba because unless say njisha aban e share ye no ana say oji omudin e de kokọ miamia bi no saa timpo no ebem say eno amamudi a na che say unemployment no besan akosoro esan say bebre enya adwuma anya bebre wo fie a say nso national service nso aba awie me fanse bosumi awie kura no omo nso eba fie ana afoforo nso asan awura mu enti wo hwe senapco ni national service eba ya ebema unemployment situation akosoro and already nso yehu owie ni nso ayewum sesei e wo sikasem ne niam mu enti ede wo ha beba se be ya beduru na bosumi mako edu papa ya mai ya ofasem ya nuanom ya kunum ya yeremu yi omonsan ka omakatua na ade no aba na wiye no na ye kire se we no aba na wiye no ye dan ya ni akoni fanfo so ye fe ne se you start papa mu akwa didie ma ye foforo ye kanguma be ye yo minua enhihye ene suehu a ye hu nyina no se hwe aban ene the largest single employer owo man mu obetimi aboa san hye no enti se you start no ho nhihye no beboa mbabunu na wona wofa anapko no mu ebenya fo akwanya na eniema ewo so wode ye wadwuma sika ebeba mu akwankyere ene suehunu a obenya wo mu na se yede won bewura mu na aboa de a enka ebete niema so enokura enwie peye pa se ebi omu nyina ho to omu se ne a omuwura we mu na enso fi se omutimi yesa nkakra no ebi abebere kura betima bi omu adwuma ama onso afa nipa bi mu ne omu aye adwuma na bi betimi atimu up eno de enka beboa na enso ne nyina akoye sikasem se aban no timi yesa nhihye no de a enka beboa ama amane na owura mu no eso akofam kakra enti se you start no enhihye da ne kwan mu na ebeboa omu de a eno de mi fi se nka eyesen se bibia ama na omo betena fie na national service for nso san beka ho na adwuma sam so se nso hwe enwuma sam ayeden se wutie ni usa bebre kura sikasem ti no ama omo dansa se omo workers ne niema enti se no you start ne bade a nka yade a ebeboa pa yiye ama ni da so aba papa nkomo no mu ada ho enye ni ti asempa nso etia ye da ase anwumre ne obre o
Yera Martin Opoko Sachere will be a winning de Wapa dinner face of Munsa Yahona. Ningrano a napqua some equanim. Vivo Energy, ya 20 can say show Ghana. One to so I dear just say a swenny papa make us say Asante Mantamon penyon for ya bamboo semda one mabamu and our mother found go let her know. Makuma had no makwacha one much less a woman son fanya bin for more. Say drew me more dead to a pentessa one besu now my dear frabam before an any. One must have said ya good share what draw ya banner diama woman. Now one more to media did you ma I was Sante Mantamu. Yaka waba Sante Mantemu and sentem bambom nsɛm ya wo drobu on mo ɛya tope ya ɛho akwakwo nya sɛ edrum bia Ghana bambofo aposifo ne asrafo dom wo metumi di won hogimu na communication specialist Edma Vivo Energy Mama Shelley Tony Kum won na nsɛmtwofo kasa ya wogina Vivo Energy anamu nyina ya wakasa ye ensɛm sei ɛnode ɛtudwa na ɛno achi no ɛna Asante Mantemu sofo ya wono akroye sanso yetitene de ma Regional Security Council Yera Simon was Simonsa one so ada CP mama yenkotibie the Regional Security Council yena bambo semwa ewo Asante Mantemu ehye yensa na how ba kwa ya na yetakomu eye fuela etole bia de begushen ya de be ko patrol ene ya de be adwuma ho unza Asante region eso ye were 43 district assemblies and 47 constituencies, so you can imagine say patrol now provide security 43 district assemblies and adia isa and because centrally located transit region, so transit region say ebi obi besia kwa hafwa onamha obi ko western of onamha obi ko bunu east ni ade nyina omunam regime, and we have several highways and okra was a patrol to prevent highway robbery inside the Manakeke County. And the nature of the size and then being more or less transit region, and security challenges are very high. Mokaya some time ago, amount for Kuja or Techima near the numbers now. Yes, you attack home or and then you have to station patrol vehicles on the road, saying you prevent it. Previously, now 30 on the Kumawu route, that is between Joshua and Kumawu, where any attack, we always have to send people to such areas. Yeah, problems in the doors, and I see Galamsey, no issues in but Yama, Yahano, security risks, no, high. Asante Mantemu so for Yera Simon Osei Mensa. Na yeda so wo Asante Mantemu ase apani kwankyere for hwa mansa pomode wonsam so Dr. Emmanuel Tenkran wona na wade ama Sompa kase ya kyere se bere na so se yesoso nkwada na numu saba ya omanya enan papa agina so na yaruye basa bia enkodwiri nkwada no engu famo na afutuo ena wade ma ena ene agya bia so bia hwe sasa adwumade yi wade ne ho behyemu say Ghana had a polio campaign and vaccination. Ye na ye ni say e sha se ache. If 1996 and I share polio program na se. Na yetimi akubia ama ye de arena brass kra. Na say ba akubia unity polio ba akubia unity. Ama no so de how kakra yaba. Inti ya yese esese ye ma enkwara ye sonkwara na numbiem se de be ya ebetimi e de akon se ya re inti as a response ye de ma se vaccine ya ye polio na ye hu wo enye enkwara ho so ye hu se e wo man no mu inti ye be san so sonkwara num obi akwara bia wadi efi emfie num ekosi nai awo no omuka ho into your friend children under 5 ye be ye nu efie nyina mu tie nurses no be ko efie eni fie school mu ye be ko omo abonten so ye be ko ye di bi si abonten ye di bi be ko ba bi asese island community cry ye di bi be ko ho tigana ba bia ye no na ya chiche mu mienu your friend round 1 and round 2 round 1 and ye be shase na nsan ya 1 September ya na fe ye de awie on the 6th of September. You say yes idea ye betimi ayi yare no afi
Pane kwankyerɛ fo wasantemantam apɔmuden ho nsɛm so Dr. Emmanuel Tenkran ne nsɛm a wɔde to dwa ɛno no. Na licensure exams ho nsɛnsɛm yɛ nnɛ ɛno nso ababada ne apɔtwe da ɔma Ghana mu sa nkrankra suku ahodoɔ yɛwɔ mamuamu akyerɛkyerɛfoɔ bɛsɔ ha mu nkyɛmu aduasa ɛna wɔn nso so akɔ yɛ bie no ɛha adwene yɛ papaapa nam saa yɛ so ma executive director Edema National Council of Private School Teachers of Ghana Yera James Kwame akɔn wɔn so akasae etu akyerɛkyerɛfoɔ no fo. Teacher Union or private school mu and school owners association almost almost a fair. Me kwatena san nyine hu say license ne ayade abeboa teachers. Enti nyina agi to me say Omoma private school teachers license both omo we non-professional and a professional. Enti non-professional no na ebegina so de kan asem. Omo ye say yenko educate teachers no. Ne guide wo mo how me register for temporary teacher license, me non-professional ones no. So the be next year yenko pamomo in classroom. So the Education Act SC no. Na ye back no. Na ye juma ye four association me school unions no. Omode krata be betu dwa me che naps na nakops omode krata be betu dwa say omo be register teachers nyina na omotua ka ma omo na omade license no atoko so the be yet need to ade a obetra de 3 years and sana say be ya license no ebe and so wetimi agya school no akọ school for eno ne ehu ya yebo anjo so it answer meeting a entity ne ekoye no enye sa no mo kan no entina wo say e ba bonten ebe chim ye two teachers for say ma obi bia man ni school ahụ kwan say on tia license no kama no nemum ye ne entity hia wi a ya be ye workshop ni agadi o mo ha o Mr. register for license na omo teach omo school na say entua ma wo mo because school na say entua ma wo mo a omo dwen po omo fa ne say omo be license na keep say the be ye won't finish school mo nko me kan usu tu ni panaka 250 cedis 300 cedis and do minimum wage salary nimpo. Ora James Kwame Akon, Executive Director, the National Council of Private School Teachers of Ghana. Yeah, call Tano South War. I have for mantam no emu. MC yeah war important honum Collins of Namtachi. Wanona wadia to John Otese wakabibia kan yanum ko to jese kwan bia so. Wa wunnim na musio bebo anase bia bobo musio. Saudi galam say noa wo de wonti jai. Wonti obia. Wonti obia kesa ba important hono de. What you didn't tell us more? What they are to do? The cancer, your reports from Minerals Commission say there are threats because for fire prospects and who said there are mineral deposits. And the Nika Momo Messias Arsenal, and Ministry of Lands and Natural Resources. They do compensate the Bayer or more person moyano. Betumi a small scale mining licenses so that their activities can be regulated and it's betumi a create employment at their mine. Ma is a system a security challenge. Ana brosanko ene tapa. And so nananum kunya sa so. Nanam say nananum eho ansem yomu no. And na a security issue near monitoring to and person me further details about it. There are security challenges we are monitoring. No mind person the baby back one you need the hot that yes I should IGF the IGF the air can be one community bia assembly member unit committee for mamwa revenue collectors amoma anya project bia the IGF na finance no ye ban performance based community a oboa me the IGF no and ye sa project the IGF na finance no the idea hobby and so yes sir what business will have bia come and register with the assembly because if 1st October assembly no I recover as much as possible. Honorable Collins of Namtachi MC Ewo Tano South War a half mantam no emu. MPP amanyokoro no ya wan wa santemantemu no delegates ahodo bi. Wamo so aka wan wa bomati kuo. Ye friend say pro Canada Japan group.
na one mo kyerɛ sɛ pa one mo pa won to mane nyina no tirimupɔ no yɛ sɛ yɛwura Kennedy akompra ko Japan asen central mahye odwane nyame yɛ adom na sɛ wotimi begina sɛ wotu franka ɛde ama NPP amanyoko na wɔn bɛto ama na dodo pa moho no benya na nam so menne wabra na wɔpa dwumadie no ntoma mekyerɛ kuo no ɛwɔ ɛyɛ National Cultural Center owura More Hemen wano ekasa wabra mane boni na ya obo amale bia boga wokɔ hono mu a wɔtwe nsɛm bi ɛde brɛ yɛn yɛyɛ ekuo ahodoɔ maako ɔha ne aduɔtwe na emu mpanyimfo nko a ne aba bɛgyinagyina ha na yɛaka yɛ ho abom yɛyɛ ankasa yɛatete yɛ mɔrum yɛapɛnsi yɛ t-shirt yɛde esika yɛ nneɛma ɛka ho afa yɛn ɛde aba bɛsi ɛna yɛka kyerɛ nnua anaasɛ yɛwura Kennedy Kwame Ɔhene Japan bantema ha yɛ a yɛkasa yi ahɛyɛ a na ɔnyiniyɛ ansa na ɔkɔ baabi a ɔtie ansa na ɛnɛ ɔte mmarahyɛ bɛdwam ɛhwɛni suban pa a wɔde tena bantema ɛnneɛma pa a wɔatumi ayɛ ama yɛn ɛwɔ bantema Kɔmfalɔkye Teaching Hospital koraa sɛ wɔtumi ba Kɔmfalɔkye Teaching Hospital na kokuram yareɛ ho machine a yɛde bɛ kokuram yareɛ asɛ yɛsi hɔ na yɛwura Kennedy Kwame Ɔhene Japan ɛtumi ba bɛtua $175,000 sɛ yɛfɛ repair machine na yɛnnuanom a ɔmo nso anya kokuram yareɛ deɛmfa ɛtɔ so bio yɛwura Kennedy Kwame Ɔhene Japan ɔno nkoa ne obi a enemre otimi ekasama grassroots a ewo NPP a omo fom ono nkwa ne politician a debia no otimi kasama wonu mo ye mo bro wa ora Iron More hime wano ana ekwe friends pro Kennedy a Japan group wadano na wacheche nsemu wanu mutirim ponti a wode atiku no na yɛkɔ duada so number 2 ɛno ɛwɔ Tama North mensinum ɛwɔ Bono Mantam no emu na assembly member yɛ wɔ hɔnom ɔnam sa Kwame Emmanuel wɔn na wɔne Sompa kaseɛ edi kɔ no sɛ sese kura na no nsia bɔ no baabi ɔmbɛda na yɛ asɛm sɛ ɔmkɔda school da mu o sɛ ɔmkɔda so da mu o sese sɔre nyina ne atutu mu ne nyina no ɛyɛ sɛ deɛ nsu bransɛm siasa ne agu no kyerɛ sɛ wo hu deɛ wo ka no kora akosie wo wɔ hɔ ne nsu atua fa wo dɛm wo ha nso ti me pempo sɛ de obi da apie no ne nyina no yɛ ade ha twe papa ne sa yenti abaya no mo hwɛ no gata no a contract no bɛyɛ no baabi anka ɔsɛ ɔde fa no ɔmfa hɔnom enti ama sesei no wofiri Shalom hɔnom ɛkɔ ase hɔ a ɔde asɛ kora menyi de sɛ ɛnɛmpo kwa wanti ka bɛtumi afa kwa no so akɔ brodi ana ka bɛtumi afiri wanti aba na nɔkra nyame no papa no bɛyɛ kwan no gata bi sɛ wofiri Sampa ɛɛba a nsa nifa ɔde chickens bi ago hɔnom enti nsuo no do hɔnom a ɛtumi fa na kyerɛ sɛ afa asa kurom enti ama sesei ɔmo a mo ase hɔ no nyinaa sɛ na meka nsa nifa soɔ no ɔmo nyinaa deɛ nuru ase baako sɛ mpo anna koraa ama ade akyi a yɛgu so a yɛkasa nso yi ɛɛsɔ yi enti gata no ɛna tipis na egu kwan mu hɔnom no ɛno ɛna ɛde how kɛseɛ no abadwada number 2 amanfoɔ fie ankasa ɛna brɔno no so sese a mekasa menanse no ma mene wu kasa yi ne akɔdu deɛ ɛnya communal labor assembly mu yɛapem naano Monday yɛyɛ communal labor ɛwɔ kwan no so asesi a deɛ ne akɔdu no agye sɛ kɔntrata ba mu sɛ mpanimfoɔ sɔre mu yɛ hoɔden so ɛnkyɛ kora bɛyɛ na ɔtwe yɛ sɛpɛpɛ yɛwura DC mpokora aba ha nom ɔne ne mpanimfoɔ na baako firi number 1 ebisa no ɛma ɔgye so mu sɛ kɔntrata no ɔmo apem a ɛnyɛ adeɛ ɔba enti ɔmbɛgye kɔntrata no afiri ne nsɛm enti anamu deɛ yɛato bi kwan yɛn nana no ato anamu aba DC hɔnom fɔma DC ɛna DC a waba yɛn nana no aba ne nan ase aso yɛde bɛsi nnɛ sɛ ndɔkwa no te saa ne te 3 days bukɔ apɛntumi ma nipa no nyɛ dɛ ɛna enti yɛbɛsrɛ mo paa dofoɔ mmra mo ɛna DC ne ne mpanimfoɔ nso yɛbɛyɛ anka ɔmo nto kaa sɛ mmra ha te sɛ ɛfɛ amenehu a yɛfam sɛ nsɛm tɔkɔ so saa deɛ a sɛ yɛde binom kɔ asɔ dan mu ne classroom Eye honorable Sir Kwame Emmanuel duada so number 2 ye wo German up mansini mu e wo Bono Mantam no emu no wone ne assembly member ye wo honum ekuo bi ya won shaben se ya wa fra won se Huledi Foundation yekuo a eba ya cha na so so won ma kan tamadin siare aboagu so se wo be ye de obetumi bia amoma Ghana de hye bia wo pepa
nanso so agya ehianti wo montumi nkonko manim nanso won wadwen pa so betumi akonkan wo ngomasua mu won matumi aboaboa saafo no na won matumi adimu na enada dua idwumadie sonko ye koye de abusuafo eche kurenkam yesa nneoma wodro won maye no enade de eche da won mayade a obi nye bi da meka se kwa menkomasua poni mu adesuafo babro beso ha no mienu ya asetena mu oden suku sam sika sam ne adeade ena worma fa to mo so amasa fo nyina scholarships a won betumi de ato mo suku so na boa wo mo e won modern bo ahodo nyina mu na nam so ama owura Patrick wuladi ya wono sad media sonko mecha foundation wodi mu tintiman ena ne Sompa kase di nkoma a wo kire mu se eja wom krede nkomu se ne hwan ye ne mobro wo bi otene ba bie ena nyame adom so afa wo mudi afira menem asiesie won ma yo made hiese ye tise kwaba ne sa no de a na je se wo mo sa ka bie wo so mo che e ma no so afoforo so enu nti na wo mo papa ya enkane na won na ye first manager de Market University printing press ne tirimo pon ne susu bi osusu ye na so so antumi amamu no ene won so de sia won pese mo ye na wo de hye ne munyam ora Patrick Huledi Ebraso say de madwen say amode Africa se no bi no de eba na ye call Facebook live no so na ya kenkan bi na ye de amount na ye nhyase e wo ha say me call Facebook live no na afesu ya hwe de e wo ho na Facebook live no ye de keke de e wo kaso no na ye de hyase wo se Mahamade kwan bia so nya de so Ghana for sama no kwan na wasa betena akunya kese no so ebiem na anwumere yi MPP na eto so woma honorable Mavis Hawa Kumsin adwo ekwaso nkoso kura na kwadwo asempa furniture works na odi abana se kase no de utie ewo adum woyiwo boaten ewo nerebehi ana wosen kakran wo hwe kwan e da dollar na afesu sidi ntabaje sa ofoka ansa na wato dollar no a nkakran wo hu se dollar no ne tai no edwodwo nti sidi no ebeto no kwampe Christopher o kasoa ena wo se nyame anim pa ni wona abo Mavis Hawa Kumsin o deserve pa sa wo se hwe na afensu so yeboa no na wo ye adwuma no bebre na bibia so etimi eye kama pesa adwuma wo bo no ano odene Evans anim oboase tutuka wo de apa ena se Ghana for say ye ka samafa auditor general report ho a hwan ne kane mampane John Dramani Mahama ne NDC omo peso de na ya hunu wote hwa botenta foin pra ye dumuni aso ye duma e aso no peso mo kire mmaka na fo nwi wo mo ho kra onabo NS osai donko mama no onabo prekope na wodi aba na se big osai 24/6 enterprise o take ase no e wo ho Frederick Mesika was 21st clinic achana obia mra na mbahwe ne yare na mo tere se enya sam ketua kura 21st clinic sunwane Sompa kase de ehese wo hu se na wo sin kan kura barema na wuso de abaso ma nyina ya dwo na nwumre yi na wo hwe yen ewo ablekuma na wo de wo ka che Ghana maburu nyina sa galam se basa ya de no obi ahwe na afenso nya study e ma ne kra ne nipadua na akua mo aboaten wo de abana che se wonam na wo tete asem na wo tete nche se kan mampane John Dramani Mahama se wo ba S Gracia wo ba sa hwe no so obehwe de yin ya wa no obehwe de yin wo bia wadi assembly member wa ye MP deputy minister vice president na mu ya wo se ba biem aden mama entu kwa na nyansa wo boa mu obi amfi no tita kujo tapanyina suso ana Filippo Sarah Brago na Amisco Spelele no achi Boseba Amisti Gosu Zongo ene abusuafori na mo de ba na so bra na so yemfansi wa hase na emrante ehne ne dom so emeto aso na Richmond bechuba odi bai na afisa abusuafori nyumre da mo nyina mo asasante ye bo Benedict no samufo kuku akoso asomo Libya boga safo mame premani akua nya akwa bro no ma chia mini mo Dennis na afisa abusuafo no PK school fees Akiola Rocky David ni sanso so na Aki Emmanuel ene ba kuya ne space kakla ka import sanya ka chire nom ne wa he cha so ni kapre no achi Dr. Silas no nyina mame ya fia aje wa kode enwumre ya ba ya na nakwabra kese na afi
Okosia eje wakode buati.